Osei Bonsu ne Dɔte Yie ase na etoso miensa na naje eye otumfo Achiamehene na nansu asipoku ne chiame pani eno no na nansu asipoku agyeman otumfo Chiamehene ne chiame pani ne nana aje na nanso eka committee a omohwe yewura so wahu kakrako wada amade na de besoso kwa me da se na ye na ya hwefo ne atifo nso se megide se efiti fiada na bezi sabre nso no o mo aka ye ho a ne ne asoma bezi sabre eno nti ye da o mo ase se o mo ntimi ama mampon ha o mo nyina nso hwe opim so radio Facebook na almost a TV. Says acting chief justice. Okay. On also abedru justice man phone na abedru me am kuro mu go so me prekope on also justice bafu boni kuro mu go so no free. Okay. Oko school or go so Roman school. Yeah. Wa babedru on ne dom. Ye mama kwaba enra ne omo ye na so ni papi ni Ghana Bar Association. Ombebo Muhammad papa. They say no, Nimfo, the tennis and a tosson means Nansa said the okay, no, and then so near heard him say Cotocohene, or Baba had this year and him, no, I didn't create to me pass if you had a numrena, Mufrase, a hunter to an abyss in the no, and if I be a soon day P. Frimoho. Monsamo amokan nchiremu amode ma mamra ne amane ewo mu no megide se enema bia ne nipa bebre hu ya omonti ase no madawro ma mobile mama nipa bebre hu no mama omonso ate ase additional na eguso ewo mu de ebehu bia so ebekirem na omanfo enso ti omo ho ase eni senti a enema nyina akoze sade yehuni eno nti mame ne kamo abaso mo amudi kan fiada na besi nde no mo bo adwuma papa pa masoma Asante Mamponghene nananum ishamo ye ba beto so said de waka no na ye de dad twatwo de no so asom ya hwefo me da se ora chamaten nananum ne achame ne omanfo amohwe ye na mutie ye ewo opemso radio na mohwe opemso TV medical ka se amani ampon dwetedwa ahemfie ne ewo Daasebere Osei Bonsu tena edwa so emfie aduonu nkron Daasebere Osei Bonsu sua ngoma kwachire oko school ewo Prempe College omampende da kofo eye ne classmate oko school ewo KNUST eno achiri no woye adwuma bebre woye lawyer ni woye mrani ni enti enra a lawyer fo ewo mamu kabomu ko no omo ba bedi dwuma ahodo bebre ehye ne onyam se wo hwe na konwadie mu awura chamatem dodo na ma yehu se Sebia bro na konwa die mu no obra ne ho ase na onye moto na ope bibia pepepe enti wada roma die na sese esua efri ho nimfo megide se oka ahensem a na amanhene wo Asante amanhene wo Ghana memu no opese uhu obi a ode na be yense na ho ama nananom afi na omo nso aso akofrem so eba na megide se wontimi nkanyi Daasebere Osei Bonsu frim emfi aduonu nkron betena dwetedwa so no se de wodi kan aka no ensakraya pi na akoso ewo Asante Mamponghene enne se woka enkura kese wo man Ghana mu a omo ekonkan wo ngoma suamu a wontimi nkanya Asante Mamponghene frim wo hwe oba emfi aduonu nkron ni no ade ba ko sinani so pa obo ne homodi ye pa no ene ngomesua enti oba Mamponghene ha e kama se suku bia bi ewo ha Asante Mamponghene efiti kindergarten ekwa akosi suapon ni nyina bi
ewa Asante Mamponghene ade a wabɔ ne ho mmɔden papa ɛnam so mampuntuo pii ɛna abaso ɛwɔ kuro yi mu a no krenie ayɛ ahomeka ɛyɛ nika sempa a wate Asante Man anim wama ahini ayɛ fɛ ayɛ akɔnɔ ɛwɔ Asante Man mu ɛne nananom dwumadie nyinaa mu osua nwoma kɔ akyiri sɛ deɛ woka no no yɛ lawyer ni mapa no da nkyɛn no ɔsan economist osua sikasɛm totoyɛ ne ne ho nkɔrɔ banti ne nimdeɛ no na ɛkɔ nkan paa ne nyinaa mo aban hodo ɔbaakɔ nyinaa dwumadi ahodo bebree hɔ a na ɔmo gyina dwenkyerɛ ɛfa ho ɛno nti wohwɛ nano adayɛ amampɛne dwamahama ba yɛ wɔne nananom ahyia no wohwɛ ɔde ogyina nananom nyinaa nam kasa ya na Daasebere Osei Bonsu ɛno nti suahu na wɔnya ɛwɔ akonnwa no so aban kɔ hunu ni nyinaa ne Fourth Republic deɛ wɔhunu ni nyinaa ɛno nti na ɔwɔ nimdeɛ soronko a ɔde boa ama pani bi adwumade obɛdiɛ no ɛno nso timi kɔ so ɛno nti wohwɛ ɛngomasua mu apɔmuden mu amammerɛ mu ne nyinaa Daasebere Osei Bonsu odi mu akotini papaapa megidie paa sɛ nananom afe na ɛba no ɔmo bebree ɔmo betumi asua afiri no hɔ na ɔmo nso de ayɛ ɔmo kuro yie ama mpuntu abana daakye ɔmo ni hɔ a yɛabɔ ɔmo din sɛdeɛ nne yɛbɔ Daasebere ni medase pa owura chamaten nananom ne ade hye medin de kwame awua nimfoɔ kokodrofoɔ na yɛda so ɛwɔ ha yɛnya ne nteɛ yɛwura krɔbea Asante kɔtɔkɔhene otumfo setu ababio ɛnkyɛ obɛduru ha ɔba bɛduru ɛkuro yi mu ya ɛnkyɛ bia kɔtɔkɔhene ɛbɛduru ha saa nso na nananom dodoɔ naa nso bɔ ne kyidɔm nananom amahene nananom gyasefoɔ ɔmu nyinaa nso so ɛba ha ɔmɔbɔ kyidɔm enche bia ono ahyɛn bɛɛ sɛ aduonu kɔ aduasa ɛna nimfɔme no kasa yi ɔmo edi kan koraa ansa na kɔtɔkɔhene ɛɛba ɛno nti ɛnyɛ asɛnketewa sɛ ɛnɛ yi a ɔhene ɛɛba yi dɔm no deɛ dodoɔ na ɛna ɔmo atumi aba abɛduru yɛfiri Kumase ton ɛna ɔnom aba bɛduru ɛbɛyɛ sɛ dɔnhwere baako ntam nie ɛna VIP buses ahodoɔ bɛyɛ sɛ aduonu kɔ aduasa ɔnom nyinaa ɛde ɔmo ne ɛkyerɛ ɛyɛ mampɔn kurodua yi mu a na ɛyɛ ahomeka papa ɛno nti sɛdeɛ ɛde kan abɔ amanneɛ no ɛnkyɛ biara ɛyɛ ade a yɛwura korɔbea Asante kɔtɔkɔhene otumfo Osei tutu aba bio ɔbɛba abɛduru adwabɔ ase na ɔkɔ akɔhɛ Daasebere ɛne akyi atwa to no na di nkra na sɛdeɛ ɛde ka tena amammerɛ mu no ɛyɛ ade a kɔtɔkɔhene wɔkɔ kɔhɛ ɛyɛ Daasebere ewie a Daasebere ahemfo ano ɔmo som nyinaa nso bɛsuae akyerɛ no ansa na ɔnom ɛde no amakɔpɛ no korabe ɛnyɛ asɛnketewa koraa na meka sɛ ɛnnɛ no yɛnim sɛ ɔhene ɛkɔhɛ yɛwura wie a Daasebere wie a ɛyɛ ade a nananom ɛbɛkɔ akɔsa nti sɛ dɛ mo ho no ɛyɛ ade a ɛyɛ Dr. Kokoten CEO Angel Group of Companies saa papa nso aba bedru Dr. Kokoten ɛna ɔkure enipa pii ɛnso ɛna ɛbɔ ne kyidɔm nti to awa asɛm no so nti na meka sɛ amammerɛ mu no ɛyɛ ade a ɛyɛwura ɔbɛhwɛ Daasebere wie a nananom kyerɛ sɛ Daasebere ne nkɔnyasofoɔ nyinaa bɛsɔe akyerɛ no na ɔmo aka kyerɛ sɛ ɔmo mpaw no ɔmo da so aka ne ho na mmom deɛ asie no yɛsɛ sɛ owuo kurade a nkwa ntumi nye sɛ nnipa na ɛyɛɛyɛ a ebi saa bere kɔ ɔmo ne no anya no nwonwonwono a ɛnya asɛnketewa koraa enti kwame ɛnnɛ no ɛyɛ ne beresɛm ɛwɔ Asante Man mu a yɛwura sɛde waka no ɛnkyɛ biara ɔbɛduru mampɔkuro yi mu deɛ ɛnkyɛ ɔbɛba ɛyi ase medase papa Mr. Chamaten yɛnya ne nteɛ sɛ gamankyɛ ɔno nso ne dɔm ɛwɔ ha ni taki teko churu a wɔtɔ so mmienu mo gamankyɛ taki teko churu a wɔtɔ so mmienu gamankyɛ ɔno nso aba ne dɔm ɛwɔ ha nti ɛbrɛ pam no yɛbɛhwɛ na yɛdi ho nkɔmmɔ kakra yo
Enunti abusafo yɛda so a ɛwɔ Asante Mampong dwetedwa ahemfie ɛhɔ ɛna yɛne mo ɛdi nkitaho efiri enunti yɛhwɛ Daasebere Osei Bonsu na yɛde kan ho nsɛm pii yɛ nimfie a onyaayɛ bra obɛtra konya no so empo ne wayɛ ama ɛyɛ Mampong no enya sanketwa kwam de danso wɔ ne ho ɛne sɛ de di kan no ɔno nko a ne Mamponghene a mfie aduokron nsia ntam nie afei ɛkɔ ɔha okay meka sɛ Mamponghene a wawu akonya so nti aka ne mfie ɔha wei ɛne bere di kan anya bie ɛno no ɛda nso esan sɛ Dɔte Yie sei no Mampong mai enya hunu bi emfie ɔha ntam nie afei ɛne hunu bi kokurafo kura wo kura mu no hu bi da dabi na ɛkyerɛ sɛ yɛ abakɔsɛm owura kyamate deɛ mani gye ho paa ne sɛ nananom hwɛ ɛne Ghana Education Service ka bɔ mu a sɛsɛ baabi a yɛkasa biara no ɛyɛ ade a sɛbe school fo anko school yɛno ada no bɛburu ɔpem so TV so yɛno nkasa bɛ meet baako pɛ na afei ɛyɛ mpatɔ ɔda roma da ho adi kakra ma yɛ yeah, friend me. Dodo bribi nana entwibo siako komunipa dombonsam. Wow. Ohin ba cho da roma hina o. Adan kreja man hine nimpon wa hine mam eneme. Nimpon wa hine. Nkrotuo mako 98. Ne sa sisem nyina me na me hwesoma no. Yeah, na be ka kire ye na Daasebere da fo mu a mo ne be di nkra etwatwe. Daasebere de miwura no no. Adan kreja man hine Mamponghene adankaja mahine ne wofa ase ne Mamponghene enti miwura nimpon enti ye ba ha fiada no ane ye gire ma besi ne ti se miwura da fom dia ene o se ye ba ne ye be kira mamre ne amane na even omo wo ba bi omo ye tobe ni ade no musu asante wori asante obi kira asante obi ka enu ti ne ye wa ha se no ene ye mama kwa abadankranya fo ye sere nyame pa mamo oja da se ebu no oja Nana dankrenya mahene ne dom enso ena ewa hai nana no machia me mada roma ye bekọ so na ye ne nana no modi nkomo baako mienu na ya hwe se de ete kakra ye da so ha nana owura chamate enipa na ba edom egusu a wo mo eba eti be hwe se ye ne wo mo ebe kasa di so okay enti abusafo ye bekọ so na ne nana no atwetwe enkomo one a onom eba eye asi na de amo so ewaka no ode ato yanim na yaka kira mo se o ha ye nyina no de atene se wol live on opim so 104.7 menhia ahemfie ena ye ne yaba abedu eye Asante Mampong ahemfie a ye de asom no ebeto so ewo ha ye ne motena efiti memene da no eba ebesi enne ne twatro ewo Daasebere Osei Bonsu ne Dɔte Yie emu na ye hwani mu se krobia Asante Kotekɔhene tumfo sei tutu ababio enne obeba na behwe ne de hye ene achi na ode ne de nkra etwatro ye hwani mu se omampani John Dramani Mahama enne ena ono nso ebeba na oba besom elsa akwa no eso said the yakano nana dia wo ewa ha ye Asante Students Union National Vice President and upon no wajina mu asoma one yenua ewu animfo ena agina mu asoma ye besan so to so na yatwetwe enkomo na yahwe enne da etoso mensan ade suande ewom amamra ne amania ewom omode kakapi anopa no abezi sese ye san so ba na yabeto so ma unu se kwame na wo bibika former President Rollins. Okay. Nana Kwadu Ajima Rollins. Sir. Ono so ewa ha. Okay. Ono ne ba Kimati Rollins. Yeah. Omu nyina so ababedu. Okay. Ono so onye baby atana. Oh, okay. Yamana kwaba. Yeah, mo bibi aso kwaba. Yeah. Na committee. Ayera otumfo e de hye wo monsa. Ana na dura hene. Dano. Wo ma ye adwuma papa.
bampo ɛho asɛm wohwɛ ntotoyɛ a wɔn yɛɛyɛ akwan ahodoɔ a wɔn apolisifoɔ gyinagyina yɛ a wotum sɛ bere bɛka sɛ security no ɛyɛ tight it's on point nti yɛda wɔn ase ɛma wɔn mo ani adwuma. mɛda ase me nua ɛwua nimfoɔ no na mɛka Eswatinifoɔ asɛm. Okay. Chieftaincy and religious affairs. Okay. Asamoah Boateng, Asabi. Okay. Yani komo sa. Yo. Entina meka Eswatinifoɔ asɛm. Omo awaha. Mrebebre ne free fiada no eba omo wa hasa. Nana de wo adaroma be me. Na me misa bibi emfa Eswatinifoɔ a Mr. Chamate wadaroma ma mimi tibako na ye ne ohene ba so eni komo kaka ohene ba wadaroma ebru ya makwa ba me de me pa ta da ho di na opim so TV fo ye hu me de ohene ba osu bempa me pa so ma hene na champam hene ne me yo wadama de na be ka kire ye ne da se Bretuo ya ye ne di nka ye tato kra kakra me kan se ye di kan me ma Asante Mamponghene ye ti a me ma Asante Mamponghene no sabe yewura ya oda ya de koye nipadua mu a nipa onsa nifa pan a sabe wato sini kakra na yehwe na Asante Mamponghene nipa sabe yahuri ni oya okese na kakra me kan se mesre nyame pe no ye na nananom so nanim ebi ade omo ye ti de asie bia no ye yanchechire yewure na yenim se na bibia de Dɔte Yie yachi no nananom samanfo beso ya de pa sabe nana be ye ebi anom be ma ye sabe de obeye de che nana de no nana sabe ebru ne ngoma sua na dwuma mu ahobrase onye moto ho na sabe ebru wosom jiteda sumusika dwaye de bai na sese nananom kan yesu afiri no kakra me kan se sadia o kan na hoke kakra na efe na oboai sabe edurubule bi na dwuma na ni nyina ne peja santeman di nananom kan mesre sabe sante yewura ote kokoso o na kan yebo ni ayasante ti sadia ono so ne yehwe yewura na mutu a wotu o peja santeman mesre nananom ye wasante mam ti nyina yenta na chi yemfa hoke kan odo enta na chi sabe ya ba bia yasante maduru no ye yehwe bedurubule bi na sante ade ye ho no afiri wa ban bi ansem no nanka timi aba mu amaye me da se pa ohene ba ye srenya me pa ma pa Mr. Chamate so na oni wunu ye ma nananom abanyina kwa aba na yada mo se ene omo abeka ho na yesom nana de wo na me pesa yesuan de kakra ye hunu omo de achi e wo Pimso radio e wo Facebook ene YouTube no ye hunu foni ni pi Eswatini delegation omo ba ye efremi me da no matrase ya enne omda so ha ye kan Eswatinifoɔ yi a ye ne omo wo enkitawde bia na de atwa Canada ye ne won entamu a omo beten ha be na nsanie omda so krom a yo me da se hwe eye Eswatini a Swaziland omo ohinkese Mr. Chamate wadaroma mo so mo bodua mu kakra sabre awukugwa okay awukugwa na so botwe na ye na kasa nananom awukugwa oyim se Asante ene obiri konfo no che e wo hwa ho eti eni komotia wa nana e wo ha na ye ne nana enkasa opim so TV ahwefo nananom a efri awukugwa ba ye nie me wadaroma ebru hwe camera imu ma me na ye ni nkomo ya mamo akwaba Asante mama akwaba ya eja onye wadaroma da ho di kakra ma ye tiefo ne ahwefo a ehwe opim so TV hu ye kumankum serekon ayrakwa awukugwa abonte domhene kumankum serekon ayrakwa okay awukugwa abonte domhene awukugwa abonte domhene wadaroma woni nananom ene ba ye ede ai na obeka kire ye ani ameka ni se eto ba kon na to ye nyina ete obi o ha bia no enye se wo pa ha keke na mo wo ye onwo yi wadama obetumi amba ye Asante ne awukugwa kita wo ye da mo ntam a ene amamu nyina mabai obi anim se obri konfo ene nana se to de fi tete no mo fo ayonkofa ena ma kumase eye kumase be sinde ente se bibia to nana se to
the second enia esieba yebeyi finani se papa na nanom ye mama kwa ba yesre nyame pa ema mu nyina na nanom a efri awuku gwa ba ye na na menim se obi de bi beka ho a kakra na na aka no mi rada ro mpa cha wo di ne sen be manya ko asare the first mpa cha wo konwa no jase hene awuku gwa jase hene wada ma eburadie na ade beka ho kakra na na aka hene smaye osame na ma apase kunedu na bisi na nan we bisi akuga my anai Daasebere Osei Mamponghene ene nananum nyina emam yakọ nananum yadam ase nananum a ebesi awuku gwa man hene anai ena ye ne o makasa mesa chamaten ara mo musom na monto aso yo awuzafo yɛde kan abɔmamaneɛ sɛ deɛ ɛkɔ so nyinaa no ɛyɛ Daasebere Osei Bonsu ne Dɔte Yie ɛna ata so mmiɛnsa ɛnie na mebisa biribi afa Eswatini ɛne Asanteman ɛho twaka ayankofa ɛne senti a wɔn hene ɛtu delegation soronko a wabɛdi ha nansa ɔkyena a wɔda so wɔ ha ɛdeɛn ɛne ayankofa a ɛda yɛ ne wɔn ntam twaka no ɛne sɛn deɛ na meka ne sɛ ɛyɛ wohwɛ Eswatini a ɛnkane na yɛfrɛ wɔn Swaziland ɔhenkɛse a wɔayɛ fɛ ne sɛ King Swati ɔno nso n'ahennie yɛ adeɛ bi a ɛda nso ɛso yie paa wohwɛ abibire mu ha nyinaa ɔno nso ahennie ɛda nso na mpanyinfoɔ sɛ beebu sɛ biɛso ɛnse yɛ ana ɔgoro atipɛn ɛyie a ɛkɔ so Asante Mamponghene kɔtɔkɔhene na ɛyɛ ne dea ɛnti sɛ kɔtɔkɔhene yɛ yie dea na ɛnyɛ Asante Mamponghene nko a na ɛnya ne ha sei ɛnyɛ Asanteman nko a ɛnyɛ Ghana nko a na mmom abibire mu ha Owa onim kɔtɔkɔhene Ghana ha nye obia na nya yi a obenya obi firi Eswatini sɛ ɔhene atu delegation enye dako enye nanu na mmom obedi abɛsɛ nansa ɛne deɛ mpo ɛboro saa sɛ ɔne Asanteman twa adwo ayɛ yie Daasebere yie dia na kyɛ sɛ ɔmoma yɛ no ɛka bibi de kyerɛ ɛka bibi pa de kyerɛ sɛ bia yɛ no nyina na wɔ ha sei ɛno nti Eswatini ɛne Asanteman wɔ ayɔnkofa soronko kɔtɔkɔhene ne King Swati ɛwɔ ayɔnkofa soronko nti sɛ wɔwɔ ase a na ɛnya bifuro bi asɛ ayɔnkofa ɛda ɔne Asanteman ntam ɛno nti na King Swati atu bɔfoɔ sɛ ɔmmra mɛgyina wɔn nan ɛwɔ Daasebere Dɔte Yie mu nana diawo ɛna ɛne no ɛhwehwɛ nkɔmmɔ yi ɔpem so 104.7 anɔpa no nson ɛkɔsi ne nondu soɔ no adoma nkɔmɔ asɛm crew no ade a odi mu akɔtene paa wɔnom abɛtena ha nansanie ɛna wɔsom Asanteman ɛnɛ da yi yɛbɛkɔ so na yɛhwɛ na yɛahwehwɛ nkɔmmɔ na yɛbisa amammerɛ ne amanneɛ mu nsɛm deɛ ɛwɔ mu nyinaa okay kama yɛ sɛ mpanyimfoɔ bi wɔ ha ma yɛnhwɛ sɛ yɛbɛtumi ɛne ɔmo ahwehwɛ nkɔmmɔ okay ade a asɔfo pii ɛna wɔ ha a ɔnom nso ɛba abɛbɔ kɔtɔkɔhene ne Mamponghene akyi dɔm odiifoɔ amponsa wɔkyea ɛbere semene no bɛtwe nkɔmmɔ na ansa na no ma mehwɛ kama yɛ sɛ sɛdeɛ ayie no esi tie no nana nipa bebree ebisa sɛ adɛn nko a sabio Mamponghene tumi ene ne konya no san ene siti angaza nti a ne mpa ehunu de ewo hunu ewo pimso ready no pimso TV so yo bidase yenhwe adie bi sɛ Asanteman nana wada Roma so oboduam kakrama me na onyankopɔn diifo a wabie na ne abie na so na ɔyɛ hunhuma hintasɛm ɔsɔfo pɔn ro pɔn kro pɔn frampa ɔda asɔre pɔn no deɛ ɛdɔm pu bɛhwehwɛ no odiifo na mu Kofia Mponsa anyame aka diifo nyina adoma mu mama no papa da ro mebuya mu akwa mejo so mo ni Asante som waso Asante Yie obibia mu enne ya Daasebere da hoi watutu anamo aba na nanom aka ne ho asɛm pii na ho braseɛ na mamuo ne nsɛm ne bibia wɔyɔ ɛdeɛ na ɛsɛ yesu afiri ne ho na no asɛm baako pɛ ɔdɛfo na no asɛm baako pɛ amekan ɔse baabi a wofiri no ɛnsɛɛ hɔ ɔdɛfo asɛm baako pɛ ɔkan yɛ amekan na mede bɔ me brand ɔse baabi a wofiri no ɛnsɛɛ hɔ
into Usha. Galamse, I say, oh man, let's see us. Who was it? Or you could go for. Or about Jim Bow of Jim Pam. Tina, you to tea and almost say, in a bit of Asante Mamponghene. And Mabunu, a senior free no. And no quality. So did no quarry, and no quarry more business car. No quarry when you a cheska. And no quarry when you yam snisika, and no cremo do snisika. Yadas, Papa was some bene chatua, whatever more from so TV are phone. Obien nim Donqua. A Bretuo Piesie Daasebere Obi Shamia, the Biano CCO. We nim Donqua, or Bofono Befro. Inti was also. Say, Odifo Nyamiaka, Edifo Nina Dumabo Mamano, House of Ezra, Pibobia Bako, Radisun Sumia, Jumas of Pon, Uropon, Cropon, Frampan, or da sorry Pano, Odifo of Yamponsa, and in La Casapa, Yadase, Yestrena me Pama, and the open so Papa Odifo somewhere working was it and no cre a more to Sisika, and no cre a more to Sisika, what he began as a Oh, no credit, in no grand Casano. I am for no credit, Nekanya, no Monduotino, and Anna, anything. What kind of cry? So, Betratro, no one now, and any Guasenum. Uchantro, no one, and any Guasenum. Ticanocrana Honto. Well, what can Homato, what would you Homato? No credit. Mr. Martin, Prophet Kofi Amponsa say, Daasebere can the baby say, baby, you free no yan seho. A dear news free muna, Montuanco Monos. Baby, I will free any concern was say hono. Sabi Nanamutaka was say, Abo bien who Usura, Nintakra, Ebe Casro, Eba from Oquasraba from Baby of free no, Untimis Sano. And tis I will say, Hona Dutch, maybe I want to host a Hefanabeco. Only baby Ako. Daasebere Osei Bonsu. Fan pen swapping the could do saying in the city. You may say, no make a baby say. Offer Asante Maya, Asante Maya city. Offer Asante Mante Munina. No offer a half Mante Munina. Bono Mante Munina. Bono Epoe, because a Bono East. Nina, okay, Nina Buma, Nekan Asante Maya. Now I start when you actually Raura. Now do when you actually Epoe Mantemu. A year, you copy him. Omunina ka Asante Maya no ho. Asante Maya no so. Na ya kire se eye Kotokohene ni hono ma wona ahwe akire. Boni se second in command. Anase twice. Na nya di Bretuo Daasebere empabo ehare empabo a esunye. Enu nti sa Dɔte Yie ekosoyi. We be na so te a untimi ntentena. Enya Asante Mamponghene na enya. Enya Asante Maya ko na enya. Eye Ghana ni nyina empo abibrem. Omo frɛ swati ni se de ye kan. Omo nyina be piem wa ase. Mampani baha aswafo ni nyina ho baha enra do na so bai e chese Ghana ni nyina ena yato abese no enti Daasebere di brekuta ne de enye di brekutoa na kwan ofo aso kura wo di free mu no obi a ono wa ne say Asante Maya sahene na Kotokohene 8 ya na achi o se hwe chire ma me Kotokohene ankwa ma meto no ana nananom asuma kantansachi se emra me kwano se asuma chese eni susu anu nti Kotokohene ba oba ne no eya ade a enebire sempa na ni abire ye anu nti enye wanwa se ye hu edom sei enye obia na be firi mu a ebenya saa edom we sei Daasebere Dɔte Yie ase ebenya saa edom we sei na chese mitie wiye na mete wase yi a me call and memory mu a kameka se ye vice president asem ne yeken sabepe Asante Maya vice president Asante Maya ni na the vice president that from CCA ye man on them refer the DNA amani hono narana ye hwe na djuma waba abeye minim se mo aka bebre bi o ha ye be sa ko ye kini aka ya hwefo ene etiefo na omo ato aka won trim ye hwe Daasebere mo ade a waye ama silver stool na de mate de makenkan de aka kire me ene se ono ene obi a
bese mfi ohanie Mamponghene a wawu akonya so eno no ekyerɛsɛn na de na ka kyerɛ modne mo pen no be boy yo mi da se on se asase ne ebinimu keka so ono ne obi a wa che wa akonya no so ye pa ebire bi na da ho enche se fi sa akonya no ba ye no ba wiase no ono kwa na obi a wa che na bi eduru bire bi no obetena so ani aso atia wo se mfie adiokono ensia achi ono na obi a watena so wa che pa ono obi a watena so a wa che enu nti enye nwanwa se ebra ote ase ohwema ono ankasa nde hye twere enwoma bi a ye fra no the silver stool stabilize uchiremu a dwetedwa agina enu nti waye abakosam soronko minim se na chi do ba saba biemu no no so betimi abetena so ache aye adwuma pi Daasebere Tiase oyeye Daasebere Tiase o ma Asante Mamponghene aye krabehwe obakrom ase a mfuturo bi ani ha ni nyina aye Daasebere ensa no adwuma Asante Mamponghene aye krabehwe obitimi tira ha da bia meka obitimi tira krom a ontu kwan ko ba bia aso no asua nwoma abomu PhD kese enwoma sua ahodo ni nyina bi e wo krom a se ahyase eye enkura totofewa ekosi university ni nyina ebi wo krom a ni nyina Daasebere ensa no adwuma Mr. Chairman mobato aso ye ne nana twetwe nkomo kakra na odifo Ajaguraja okay ono so aba na wotweda Ajaguraja bai na ene so Ajaguraja aba eti ye ne nana no betwetwe nkomo kakra na afei yasai ato aso ye ne nana no betwetwe nkomo kakra ye ne nana no betwetwe nkomo kakra na afei so Manhene ne chiame pani na wadaru mebru ya mawakwaba ya ne obekasa ya wi ane yakwa na mawakwaba we de munu mayen so TV for live e de na obeka kire se ade atoye ni se wo hwe se pa ewo mu ya sante hene ne ni da kokko wem pa cause ni nipa ya wo saye ne sreba ayi na se wada for me schedule da so na ye den na penso ye betimi atena because eto ye no ye wura obehye ye ni monyam ene ne so Mamponghene na Mamponghene so afiri mu eti asa penso Manhene oba no so obehye onua anim wo so omo so oga hu se okoto na wi apia kente wa hu se ya jamra kente so be jam kwan se Asante Man ya hwrade minim se ke na se Bonsu ositia wa Asante Man ketia part se na se Bonsu afiri mu no odu fo ahwrade ye be kan se wotumfo yemanu dakra setting ankan ho won chiche ne were na se bibia no no minim se obenya de e bia wo chess akura be mana be bona Asante Man ye epen koso Asante Man koso ti ni na e wa ha odu fo ba ye huru se ye koso Asante Man ha se bo ba e be mfisi adu no wo twa ta du enso je wa ya Asante Man no ama ahini akura ye de keke se mimiti ya se me do ye wura e hwa me ho pa ye wura hwa he ho pa because ye wo se de o titia no ama ahini Yedase nana fe so Manhene ne chiame pani ni enti ye ne nana enso ebekasa ye ne nana ebekasa nana opim so TV su ni wadaru mebru ye mamoda kena wada ho di na omo hwa no omo tie hu ye fam nana sifeje moda de akon ye Manhene bonkum he am say rom so hene wadaru me ne Daasebere frato ama sebiebru ye di ye ne Dɔte Yie asembei na obeka kire achiame ya be ka cha me se ma achiame enyina ye ho da ke na sentini se ya hwera de Asante Man ya hwera de kumasi ni fa ewisi ahene ya hwera de kese pa eti ne nyina ye ni da kokko ma se etwa nwa bia etwa de kan se ye ma Asante Man ye nyina ye ho ya ko ye be ne yesu free na amamuo mu enfie no nkron enwoma sua ahobrase enkabomu afutuo ade ne yesu afiri mu ye be so afiri mu se na no kwasebri ye kura be di akonya enche bi
yɛsua ne ma bɛfiri ne nkyɛn ne pɛpɛpɛ yɛ ne no nokorɛdie ne nakokodura na ɔde ka no asɛm sɛ asɛm tɔ hɔ a nana ɛnhwɛ bonkum hwɛ nifa no korɛ ɛna na ɔde yɛ adwuma nti deɛ yɛsua yɛbɛsua yɛbɛdi akonnwa mmerɛ kakra yi deɛ ɛhu no afiri ne nkyɛn sɛ nana de nokorɛ ne pɛpɛpɛ yɛ abua ne man ama ɔmampɔn ayɛ kɛse ɛno ara nso ɔde bɛsom yɛwura santema yɛ ama santema nso akɔ so ayɛ kɛse yɛka no sɛ yɛnso nana no a yɛte ase ne yi yɛnyina yɛsua yɛfa nokorɛ ne pɛpɛpɛ yɛ ɛnyɛ adwuma na ɛba saa yɛahene yɛbɛkɔ so ayɛ kɛse te sɛ deɛ nana mampɔn so yɛsi ɛhu ne fa Ada me bri ada se papa yada se bebre abusuafo ye ne nana akasa awie ye beko so ene omanfo atwetwen enkomo opim so TV ene opim so radio mutie a mo hwe ye live e wo Giteja ahimfie amani ampon osofo ajagoraja e wo ha osofo ajagoraja e wo ha osofo ajagoraja e wo ha ye be hwe se ebrepam no yebetumi ne no atwetwe enkoma osofo ajagoraja ontoto na Asante sama se kura ahafu akodie ena ofri na ese wotuatene a wokochia enti se osofo ajagoraja otanasia yene no ebetwetwe enkomo baako mienu miensa sade amamre ne amane etia no aha aye biti pa aha aye biti enipa dom edom enyagro Mr. Chamate wadan Roma so mame yo kwa me da se nana manfo mahema aba enche otanase wi abehwe na ene no akwadwetwe enkomo nana ye o kan bibia fa Daasebere kwane a wafa so a wabɔ silver stool na tenase one man aye stable na asɛm me pesa me bisa ne sɛ ɛde na bɛma obi atumi a stabilize stool for many years na enema oeba na ɔkɔ ni kyerɛ bi na ɔkɔ ɛde na behia ama obi atumi abɔ na tenase sɛ de Daasebere Osei Bonsu aye ɛkyerɛ sɛ saa nipa no ɛde qualities ɛde credentials ɛde na na wɔnti a otumi de ya saa de no yo me da se Daasebere yo bi a omo a omoni adi Daasebere chi pa no sɛ asɛm pa na sɛ asɛm no ɛso sɛ dai ɔkwan a ɔfa so a ɔka no otumi fa asresɛm kwa so no wadwodwo asɛm na no nti ɔbɛka ma wie no wa wodi fo kora no wakasa de akoma pa agitu ɛna de ka ho biem ɛbra kɔtɔkɔhene baayɛ no ɔka kyerɛ ne sɛ ɔno ne pɛn so yi deɛ Daasebere bɛwu akonnwa no so enti ɛnyɛ wanwa kɔtɔkɔhene no asɛm so no ɛyɛ nkɔnhyɛ ɔkasa ɛbam ɛno nti ɛnyɛ wanwa sɛ Daasebere mfie aduɔkono nsia akyi na sɛ wohwɛ obi a wakyɛ wakonnwa no so pa na ɛyɛ Daasebere Osei Bonsu tɔtɔ so mmienu ɛnyɛ wanwa na nsɛ kura menkyerɛ mo akyiri ɛbra ɛkɔpa sɛ ɔmampani ɛpaw MC na ɔbɔ obi din nsɛ nipakuo bi sɔre sɛ ɔmo mpene ɛmakuo bi ɛma medi saa dibrɛ no ɛkwan a Daasebere fa so a ɔka saa asɛm no na ɛnwanwa so kwan fa so ɔka asɛm no na ɛnwanwa pii a ɛno akyerɛ ne sɛ kuroma sɛ adwo sɛ fam Daasebere deɛ mpaya ne yɛbɔ sɛ n'akyi no yɛbɛnya obi a wɔte sɛ Daasebere pɛpɛpɛ mpo wanyɛ sɛ ɔno abɛkɔ na ɔmɛn no na asomdwie nso tumi mmra Asante Mamponghene yo opim so TV opim so radio ahefo yɛda so a ɛwɔ ɛyɛ Asante Mamponghene na yɛbɛsrɛ mo a mogyina camera n'anim no yɛsrɛ mo a aha yɛ na mogyina yi ama yɛ na emu ada hɔ okay yɛda so a ɛwɔ Asante Mamponghene a yɛsom ne nyinaa ɛyɛ Daasebere Osei Bonsu ne Dɔte Yie ɛda ɛtɔ so miɛnsa ɛna ɛnɛ yi yɛde ɛsomo yɛde bramo ɛwɔ pim so 104.7 na oto so ahwe bie obi bia a wa amana ne na ntimi ama no yɛ nyinaa yɛnkɔ opim so radio ɛwɔ Facebook na yɛnkɔ he bi yɛn so yɛbɛtimi akankan no yɛ nyinaa yɛkɔ opimso.com opimso.com na ɛnneɛma yɛn nuanom atwerɛ gu hɔ afa Daasebere ho no yɛn so yɛtumi ahono bi ne akankan na yɛde ahyɛ ho nkran na yɛde asua adeɛ na ɛnneɛma akɔyie pa ama yɛn me nua deɛ wɔ yɛn hwɛ sɛsɛyi
Daasebere aba emfia de no nkron wabɔ sema student transia enema bebre na waye adesua ban ena wo mu ma nanano mo a afe na omo nso esai a obetena akonya so adesua ban ena wo ema wo mo the maker ne say we okandini we ohena ese ufa kwa bi so na wo ka wade hye nyina ebom enkabo mu de ayade a ehu ehia ye pa oba asante mampo a eye atankonya no eso ye pa Daasebere baaye obonkonya no bebre ka ho omu anu mo na so no opagya omu de bre nimu ema omu ebeye abrempon ewo asante mampo ni nyina ekabo mu bi ene boa ya Daasebere etimi tena akonya no so che enfie aduonu nkro a ewo eye efie no maako aduokunu nsia mu so enti Daasebere de oye bi pa obomode ni na ya desuande so ayeka obi oba bia di ho danse enra ebre bo be se no so ekono eye anakan asofo obeye asore edema no opani ba akwa ahomigye mu eye opani yinkasafo kan adwuma so a Daasebere ye tesa danse no ba na eba so ba na eba enye obia na be firi mu a obenya do wo se ye di ho danse se Daasebere de ekoi so I tell Daasebere chance no oye bi so ebebi so kotokohene jan na chia wona hwe akire ema kotokohene kopim se obeba anu ti djuma de na suye pa menu abeme na de wo penso kakra nom na me ne abrante ntoaso obo bibi ma yentie bi ye wi a ibe bisa no ho nsem kakra yenko immigration Mr. Chamate, Roma, Mobaso Modu Mama. Bema Osei committee chairman, committee, planning committee, Eshe Daasebere Sebie Broni Dɔte Yie no mu entotoye nana ena ye chairman nana adwira hene ono na ye chairman mi rada room ebru oprim so TV amako ya da se mototo ne ma yie pa na bia beduri ade na abeka akira ye nana no matana se kotoko hene so ba de na aka akira ye o hwe meni menu ayi hwidie mu hene no ono so a member of the planning committee ni krom ana yewura gina ma yekotwa adwan se na yewura timi across so kwa na ba yefro na ba yekosha yewura ti sabre yewura wo fie a wo so ese no a enche wo beba ti kotoko hene abeduru mampro yiru mampo asante mamu ha ya me no wo kasa yi si yekona na woni yehwe de ko na na wada roma yewura ba ye no ekwan mu no de na si ye bo mu kakra kire sadi amamre ne amane esitie no yewura etwa ofin a enam so ofra tuntum ninti egunsa ene yetwadwan amana timi across yaya amane yewura across ewo ofin ewo hwidiem mikro mu ho enti nyame adama yaya bibia yewura twa abetra fie ami amana kwa aba ya ka no se yewura befro no aba
Miura das macho udino. Nana omuna Samoa ajekum hene a otosumienu. Mamponghene mu hene. Yo nana ya dase. Sabre ye ne nana so ebe kasa kakra Opimso TV ahwefo madarum ebru. Miura mpacho Opimso TV sunu ya makwa. Yo meda wase. Nana enyiresu hene nana akwasi awoba otosumienu. Asante ma ya hwedade. Mampon silver stew and what is so Yura Nedimano and that's what I need Equa Ebra Yen to mean now your trends Yura Nemu Ba Ababeke Aye a year Dɔte Yie no Aye Bibia Asante Mamponghene a Dɔte Yie a fain a Dene Dɔte Yie a year Paranamu Bisandi a year in Yandro the Bia and your Befa and a Tuono. One and at the Bia Baba Peda, I had an Amaniam a year, and a Yaniabre. You run them Baha. And I know I see our band and Cassia Mampon. We could do hard against my dream medium, my dream microphone so. It's in a Yaniabre. You're always a punto or the buy, you know. Meaning, historians, African Taka, Mutiebi. Mampon, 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 to say, but the pencil no, what bomb money, why any MAP, Amabre, education, and who yano. Say, Yana Yura, or Tumfo, or say to, and the more or two, and I Yana Yesia, now Yasia to be. Yera Mampon, what they can, Wayabi, and Ayabi. Or qua, Nano more, Edikai, Equa Ebrano, Ebe who said. Yura, Mampon, Wayabi, Yena Hesso, will be a Hesso, near so, yes, yeah, yet that was it. You're not Bria Daasebere Papa, Achame Dase, Yanina Akasai, Mr. Martin Wilson, Yanni Nana and Mem, Mahima, or no Sienna every pump, Etimunia Diamoya, no every pump, Yabasai Abba. Medase, Minia, my answer, a day I will be your friend saying, then I'll pass our catch. The army boy, a friend, attend the bank. At my mind, so penny pita. Young boy, a mania to send ya. Yako, a few mukobo, a maniano. So, anyway, now, not to say, penny biato. What's it anyway now? It's just open biato. I Daasebere out, Obibio, show me bio, tear me be out to sign in. It's just say, I'm a Niampon. I'm a Niampon. I have Bretuo Piesie. What up? Until no, it's and almost a Tentebe in GGA. You will be BBA, me free and not tear me free. Nana may bonus so or no one running. Or no one running. A quite just so. Yame bono. Yeah, frozen. From a Kwame Daku. What oh, Krumhayabiana? Oh, that be many Rara Hima, Nana Sapua, Arewa, and a free Oti region nearby. By a chip continency, any in chip. Monday, Juma, Asante Mamponghene, no sompa. Nana dear, when Mr. Bame, dear old boy, no, say a boy, brass and Piesie Daasebere Osei Bonsu, every moon. And so as I attend Pebre, Obiatoya, near Coffo Yabajania, and then I catch a dear Tina, any Quasia Bon Basabasa. Yo, Medase, and then on Saturday, if you ask me, Obia, a man who are from the Mayas way, first at Tentebay. So, Bruni, like I say, Digest. Ah, not Daasebere Demuno. After no Muso Dura, Wama Betanasi. Okay. Yo, Bruni, like I said, Digest. The boy, and you want to watch the Digest. So, I will put you, and as I do your bomb, and then you will be asked, Aqua. I couldn't. And yes, Bia, as I remember, you are 4 hours there, be a brimpon. And you're intini, and you're born. Oh, 1 year. Before the secretary, get a new beer, and you'll be what I call a get a something now. So, Santana or Doma, maybe on the brim for no movie. The mine and
no amount be as na obia man also I no fakete e ya ni ma ye nim tia ne mo ye hu ni se omu hu na omu be checha break se de amama ni amani sitie no ni akọ sa pepepe Meda say na Kofi Diawo Asante Students Union National Vice President Opimso Radio na wodi ni juma edwada ekosi efiada eye anopa no nso ekosi nondu omo netena se na mamra ni amane omo adoma komasem omo ede esom yen ode na wo ka me nua bema die me wo ka nyina na se efritete bole asebisi ye no me ankasa mi hu bi da me ka hu bi ne de Mamponghene si me hu bi da o ka hu bia o be so chirem sei me ka hu bia me frɛ su me se me kyerɛ se me frɛ Asante Mampon akyerɛmade tade e ba ne me Mampon ha ba bia ye tade akosi me frɛ tade fie na asɛm we die ye hu bi da efi se obole bo ade asɛm we ye na we ya ye kan se jata number obesie se bo enti mo amoye additional e de na mo waka o de waka twa to ne sei de be se ka se mu nyina se na preach abo Mampon akoka otufo ama Asante ma nyina butu enti de ye ka kire wo ne se wo ba Mampon ha boko ye wo si wani abra ye ni awai Meda say nana de wo ye be twetwe so ansa na ya bade e ka twa to ne de ha no de na si no ya me ka kire ahwefo ne atiefo ne se ena ye dwoada ena kasa ne ayida no ye Dɔte Yie no eno ade ba so nyina ye ntete ho ye kurom ha ena mienu ne ye de ye wasante amamani amanem ye dwoada ne ya wada itina na akurowura eye kum nipa Asante ne ono ankasa eba no ene ne Dɔte Yie na ankasa ene ye besi nyina no na bibia baweye ono nko ani nipa otwa to abwa hwe Daasebere ni achi obi antimi ko hwe biem opem se anumre ase nana de wo no no ye de no ebesi na ya san ato aso ebra ese ye da so a ewo eye Asante Mampon eye Daasebere okay enunti ewusanfo amoshe Opimso eye Opimso TV no yewo Mampon say dia etrago ewo Opimso TV so ewo Opimso Radio ene Facebook no eye kotoko hene tumfo ose tu ababio yedi kamo mamania se o Mampon dada afei ene braso se oba Dɔte Yie ase na obehwe Daasebere na ni chetwato na ne din kra twato ansana eye da siomu akopa na okrabe obemu eno nti de ohwe nyina e kire se otumfo ose tu ababio oyade a waba ebedru Daasebere amani ampon silver stool palace a wo kwa akɔhɛ emu no na one edi enkra eno ntia no na etwago ewo Opimso Radio ewo Facebook live baby a wo bia no brabe kan ho ade akotoko hene oda apakamu a ono omoden eba eno nti oda apakamu a nei wo ba eno nti ne ahwe se ye ne yebe nchemu bia sefata no ebetumi ama na monsoso mahebia no ntino onya ma ya beka ho e Facebook Opimso Radio aha so ahono nia ekoso no ade a Opimso 104.7 mensha himfie na ya wonenso na de ade a mensh Ampon amani Ampon Silver Stool Palace na yewo nana de wo mesro be me na ye hwe kotoko ni na fade no enne oda pakan mo edin kan
apakema odano enti enenne Kotokohene obesi ne de hye na ede no atena apakemu yo me da se se de nyina yin no Kotokohene ono ankasa ne sahene ene ne oda fomi eya Daasebere Osei Bonsu Kotokohene esahene no no ono na ochechire sa ede mano e odenchira eya bua hia na ntuo ebra ya chechire Asante abose no ono na okosa egodi nkunim edebre Asante anu nti na efata se ne oda pakam ebisa eyesa na yewura okono enka ne ni na yekosa yewura no oda pakam na ka ni ho a otram anu nti enka ne tete no ka obetram ni apakan no ya o mema abranefo a ombesoa no de na ko ba bia peso ko bia se de yewura okọ obrekum oyeye no okọ ofin so okọ aguna a oda ahanso so enya foforo kra akra de ono ankasa obika pro ni beka se 2 IC ana se second in command ena na oda for me ento ba hwe na nchi a no ohwe na fade na edanso we mimi hu bida okọ obrekum na danso okọ ofin so na danso na so de no ye ade foforo kra anapa no mebusa ma mekan se ko pem se ewura beba ha se no obie no obetu akere na fade na fade ne danso wa kere se ampa ono na koni ne dia ono ne Asante ewura nti se de yina ehu no utumu se Frank anu so edi ahini ene abambofo se obia ma mimi sawe na minim sa kane no ko okoro ma asaro de mo a ene ata hono bi incense wa ho se yepunu Kotokohene ba nyina no yepunu eno no eden na ewoye ewo nana montue emu saa de na epungusie no fe no ehye nipa no epam sunsunbone ahodo tie ewura ba ni nyina no chese na no a onim efom ye we ka se nsumankwafo no omusu didi dwuma sonko ewura ehye asese ofi tokofie de aba Asante Mamponghene no na mamne ni amane edadi enti enye wanwasa no pa bra ba ye no hwe ewiemu a bibia chese ne Kotokohene beba ha omo ye bibia se de be ya susumboni bia mika se na samanka so de animu bra ekwam modem a eboa wankasa ewo mo amogo so amo Osei Bonsu a onya na ba bi ko ne Dɔte Yie edata so miensa na ye de elson mo no bra Facebook live oba share na onua no ma wa ma na ne omo akwanto mo ntimi ama Mamponghene yi ono ni amania radio yen Facebook page no so ene yen YouTube channel Opimso TV no ye so a yen che bia na kire se Kotokohene abedru na wo kwa ko he Daasebere enim na nsana obekwa ko he Daasebere enim no ma yen hwe na namontuo na so omo ebe yi ehlefo ene ka ho eli enti na safo no enzo so eka ho ndi omuni se Kotokohene ba obey woni ni jase no na ne manso so ebo ni chidom woni omu na eba ye ka sai twafo ani agwamfo no omu nyina be durada aso omu de omu di kan kura sa na mu wura ba omu no so omu twasa no omu pra kwam e kire ba bia ye twasa na fa ansa na yura beduru enti ye wura ebe tene no no ni ba bia ofa enam se twafo ne ba enra Akwamuhene Asafohene ono so ba omodi ka twasa na to on tie wura ba ni na no kwan dam dada a ono so etene ba enti ni we ya oba di oni jase ene ne ma ene ade hye ne bi ana eba nana de wo na mene no kasa no ye share Opimso radio Facebook live kwame ewali mfo wa ha page 9
Okay, enti yadaso a opim so ma Asante Mamponghene aha opim so radio opim so TV Facebook live bra na also oni emra emesom na nanom ahodo abadada won ma nam kan so ba enema ye hu nyina ede na ye o TV so we ni ede ya ni na nso ankwafo no ni na kan nso ankwafo dwumade ho omo bra kwan mu se o hwe ya de kan ba ye no samanka enne di kan ani ehu apampa bi so ni na aka so ankwafo no dwumade ho abare a ho se twafo ye no zudum bi so ono so etwa so enu ana ba ye ba wo twakwa na wie wo hia ni wura kwa so a o chere ma bia otwa sanfa ye enti one no na etene ba ana ahwe nso a na eye baafo enkyira hene no so dimbi na ye kai mama enhyem kinawa okay eye enkyira hene no enkyira ewo eye bono apoye so ho ye obato so ehu no ne enkyira hene kan ni se enma bi ekoso ho no ma ensem yes ono na asibi akire ewura eye baafo adoko abo ono ene enkyira hene de ne nam fitani na no bro ne be ka say e fake obi anim obi a baafo adoko abo ono na obi anim no say ono ye enkyira odi free wanchi kwa kwa mutwe eye bono apoye mantem e ho na owo ono so ewo jase feko nim ka inspankwa no kwa na omu na di makotene so anu nti ye wura bayi bambo no ekonkan ye pa spankwafo no dwom dwuma kama se de tie se de wura otene bia esene fata se ampa spankwafo no se omu di makotene se de bia bibi kitwa bi sei enkoka ye wura vize wura osombo ade ma santeman ye sha ye wura santina edina nim ade no eba obia amra opim so radio Facebook live na momra mehwe empo omo mo dwabo ya se omo hunu bi mo nyina no mo fa mo phones na mo ko opim so radio Facebook live na mo hebi na YouTube no opim so TV na mo he de ekoso nyina live opeso kasa yeah yeah okay yeah okay nana de okay omo ntimi ama Asante Mamponghene no se wo hwe baabi a ewura etena apakan mu na eye baabi a friends insuta junction okay o St. Monica sa e ho no tra apakan mu a wo de ba eye amani ampon dwete ahimfie eto hwe emutwe ye pa benkum ni fa nyina edom na abo ape so a omu nyina atwa ewura utimu se ade we sei kese emfie biokru ne ensia chini ebi si aseda enti obia obi okwa amfa ni hu ewura da enti wakogyina kwa no ho a ohwe ewura akomnya nso so na apie no enti benkum ni fa nyina no ayedom a omu atwan eye yewura ebi a ofiri ba ne mutwe ye pa ni nyina no da pakan ana otene ba benkum ni fa na nim ni na chi ni nyina ye edom a abo ape so a omu gi yewura ababa ednaba amani ampon dwete ahimfie de mi hu ne se nananom a eba no wa de wontoma no abowo mu a wakyekere ene odi kotoko hene nim sabi ebru ekere som a kotoko hene sombo every say wo himpon de wuntumi mfrantoma a ebewie peye eni wura animu ye wura kotoko hene ene da pakan mu a wo baninya Mesa Chamaten, Yamian Mini. Usha Yura Fadia Noa, Yenim say free Chinacono, and I know what Amayahunu. A Fadia no Adanson, Ayasronco,
ɛna ɔmanfoɔ di n'anim benkum ne nifa ɛna asantema frankaa no nso ɛwɔ nkyɛmu ne animu ɛna fɔntɔn from ɛnso edi kɔtɔkɔhene akyi bɛma nyame anim ni ɛwɔ mu sɛ ɛyɛ sa na kɔtɔkɔhene kɔ ɛyɛ ndi brɛ nanso amanneɛ kwan so ɛfɛ paa ɛfɛ minim deɛ wɔbɛka ka ho afa ɛno nso ɛho saa akɔnya yi wohwɛ a wosɛ franka no dɔso paa ɛyɛ yɛ ankasa yɛ nuanom Asante Students Union ɛyɛ national kyɛ sɛ campus bia bi wɔ mu ɔmu na kuta asanteman franka a ɔmu de di yɛwura ɛnkyɛn mu n'akyi ɛne n'anim a ɔmu kyerɛ kyɛ sɛ ne fra ɛyɛ ɛne ahohoahoa ne ahobraseɛ a ɛyɛ wɔn sɛ ɔbɛsom yɛwura nti baabi a wɔhene aduru no ɛnni bɛmi tudu koraa wɔhene bɛduru ahemfie ha wohwɛ baabi a osantahene aduru no a ɛnni bɛmi tudu ɔhene ɛbɛduru ahemfie ha nti abusuafoɔ yɛda so akae mo wo nua a wonya bi nhwɛ no bɔ mmɔden sɛ wobɛhyɛ link no ama no ɛyɛ ɔpemso radio Facebook live ɛtwago YouTube no ɛyɛ ɔpemso TV ɛno nti wo ne wo nua monhyɛ links no na obi biara nya bi nhwɛ titiri wɔn nea wɔwɔ amanane a wɔntumi ama Asante Mam wɔntumi ama Mampɔn na ɔpɛ sɛ wɔde wɔn ni ɛdidi akɔ so n'akyi no wɔnka nkyɛn wɔn nyinaa sɛ wɔn nkɔ ɔpemso radio ɛwɔ Facebook ɛyɛ ɔpemso radio ne nyinaa no ɛtwago ɛwɔ hɔ nana deɛ wɔ mi yɛn hwɛ Asante Students Union they say nneɛma bebree na moyɛ ɛdeɛ na ama no ho akɔhia mo paa sɛ mode mo ho bɛgye amammerɛ ne ammerɛ they say yɛwura kɔ baabi a Asante Students Union yɛhu mo moyi mo ho ɛkɔkɔsom ɛno no abɔseɛ no ɛfiri ka bi kyerɛ yɛ na yɛhwɛ dwumadeɛ soronko a modi aberɛ yɛwura ɛbɛ yi adeɛ a bɛka sɛ ɛhyɛ mu kena sɛ yɛwura ɛkɔ baabi a Asante Students Union ɛyɛ national body no ɛbɛdi akyire na wakɔsom yɛwura ɛne sɛ yɛ na ɛnyɛ fɛ sɛ wopɔ akɔtena suapɔn bɛɛ sɛ mfie nan na wobɛpia abɔnten no wamammerɛ ne wamanneɛ na asi ne tena ase yɛbusa hwɛ a wodeɛ wonim na kyɛ sɛ nimdeɛ a yɛsɛ kɔgye ne wɔ suapɔn mu ne fa bɛka deɛ ɛwɔ fie no ho no wokɔyɛ a woakɔgye bi de aba ne mu deɛ ɛwɔ fie no so woato atwene ɛnyɛ fɛ mpanyinfoɔ ka sɛ wo ma awura fi wo kurom nyina bɛn a woyera wɔ dwabɔ ase na Asante Students Union ɛyɛ asantefoɔ a ɛsua deɛ anaa ɛgye nimdeɛ ɛwɔ suapɔn ahodoɔ a ɛwɔ Ghana ha mpo amana no nyinaa ɛka ho yɛmpɛ sɛ yɛrɛ bɛfi yɛ kurom nyina bɛn nti ɛna ma mpɛn pii yɛbɛn yɛwura sɛdeɛ ɛbɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ paa a ɛyɛ asante deɛ no yɛsoso yɛbɛhunu na yɛtumi de bi akyerɛkyerɛ nuanom nkuma a ɔwɔ fam no and I don't know idea a Asante Students Union. It's a young crime pa. Yura Edada ho. I want to other by Ewa Pacanamo. Na me say Yura Ebay. Men can say second say dear you Ebiaha na or the be so Edada ho. And no dear and a DNT and a Sadia no Ecrano. Nina Bambo. Nina Bambo. What if I brought for and Wissia, a brow Tiapa can we? A just a Sakura and Kiapo Caneno. Answer now to me, one middle of a name Piano Waquato. You do some kunim. A little say, Ukuma Pima, a Pimba, and Domoa, a dear Nimunachi. Ghana high away. Santa Hinunguto or Nunqua, and I will Piapontia, a Doma, a dinner Nimunachi. Ninchemu no edo to tell baby a organ has say we is anti flu out dey no say edo mo a odi pia bonten no hwe oba Asante Mamponghene kwa no bas maako a che say best 25 na chiri god biasa so ho we no kura kwasi to Asante Mamponghene eye kwanta bio dodo na so odi kan bada hadada ebra akọ brekum bas ko best aduanan okọ Cape Coast bas best aduanan ana ekoye private cars enka ho so eti Asante ne de opia eyedom onya pia eyedom sabe na tie anonti yenyina yemra Facebook na yemra mehe en kotoko hina fadia no eldafua edanso ebere se minim se nana de won bejemra
na ɔma kyerɛ mu yie nyinaa kyerɛ mo deɛ nti a afadeɛ no ɔfa saa afadeɛ yi deɛ ɛkyerɛ ɛne deɛ ɛpɛ sɛ ka kyerɛ wiase nyinaa ɛno nti ɔpɛ sɛ ohunu bi a bra ɔpemsɔ radio Facebook ɔpemsɔ radio Facebook live ɛkɔ so wɔ hɔ ɛna ɔpemsɔ TV YouTube ɛno nso yɛ live ɛno nso ɛkɔ so ɛwɔ hɔ ade a dwumadie no nyinaa no ɔbɛtumi aba bɛhwɛ bie na ɛdɔm a yɛdi kɔtɔkɔ n'anim ɛdɔm a yɛdi n'akyi ɛdɔm a yɛdi ne nkyɛn mu ne nyinaa no ɛhyɛ sampa asante ɛyɛ man and ne bɔ daba Asante Mamponghene deɛ ɛyɛ ɛne fi sɛ wohwɛ a wotimu sɛ ne yabere yie paa ebi sɛ ɔno ankasa ne sahene ɛna ɔda fam yi ɛyɛ Daasebere Osei Bonsu ɛno nti ɛyɛ Ghana ne nyinaa wɔ Asante Mamponghene ɛyɛ abibire mu a nipa ahodoɔ dodoɔ na a wɔn ba bɛboa kɔtɔkɔhene ama wakata ɛyɛ ɔno ankasa ne hyɛ ɔno ankasa ne sahene n'akyi kura ɛnu nti ɛnɛ ɛnkɔ wie ne deɛ ne yɛ hunu deɛ bɛkɔ akɔsie sɛdeɛ medi ka aka yɛ no ɛnɛ ni saa bere wɔ mu nyinaa no yɛwɔ gyidi yɛ sɛ Daasebere ɔbɛsɔre saa bere yɛ kɛsɛ wɔda so yɛ Asante Mamponghene kɔpem sɛ yɛde ne bɛkɔ bɛn mu efiri efiara nipa ne nyinaa no yɛ amama ne amane a yɛyɛ ahwɛ sɛ Daasebere bi a no wasɔre yɛwɔ gyidi yɛ sɛ onyankɔe na mmom yɛyɛ akɔsi anwummerɛ da ne yɛ hunu hwɛ di afɛ ne ate yɛ ho asesa afɛ deɛ na nanom a yɛdi kan no afrɛ ne sɛ ɔmmɛka ne ho okay abusafo ne
So we are going to farm. And if I a so, I did so mean say a car. I'm ranting for our Gina. Oh, Asante Hena. Yes, one more a Gina Sansoa. Sabia Brumina tell you that I have no. Not just say you are Kotokohine. Why a Ghana Hene, Kotokohine, I be mine Hene. Kotokohine, be mine if you say a bra or call in Gracia Brooch Memu. I'm not funny than a dinner. What was the African king? Into your rabia, Sabia Bruna, he did also. But I mean, so I can pick a car after an after. Ono na mai ye ba so ono na ewa ye ana ye nyina ye ba beboa so ho zana tie to hene de wodan so ebi ase ba bia na de wo ye ma Monica sa wo hwe ba bia kotokohene du no a encha kra Asante hene ebedu amaniam pon dwetedwa ahemfia ha na sabia bru ye wura so ba na woni Daasebere akodin kra etwato kra na eye wura kuntun kanta bo otom tachi wo chere ko cha pempem de Asante ma ye ne dia okinti kanta fentam fram akuma kokro kwa wo jigigim na bempon abobrim sa wo hwe ye wura ba ya na nanum nyina ho pupupupupupum wo hini bia pe bia tra mampani da ko fo be trans da adene nsa guni na so wo twan se kotokohene beba Ghana otemuofo pani a wo hwe akire ane aloya fo nyina so be trans obi aye din nananum kumasi abrempon kumasi nifa kumasi benkum nananum abrempon amahini nyina trans da ya obi a prigigigigi se be bro be din na wo twan kotokohene wo akire tumi kotokohene wo enya fe na Asante hene be ma na Asante aye kese enya fe na Asante hene be ma na tumia kese Asante hene yo hene frikeke obiri konfo no chepen so a wona ne cheche na Asante man enti a kire se wo de wo tuturi Asante hene a na wo so mo ayedu enu ti na gamanche ono so ma ne dom aba enra ogwama hene ono sabe makwesi ata o ma no don bai enro aboku na aba asegiri abogara go azoka o ma no don bai enro unyina enso ebaba sumai na cheze kotoko hene wanya yi a sebie bru oda sonko kra mesa chamaten minim se wodi be so a se aha na yedin yewura akaka kra bi amana duru ha no apata ya se yedin kan bibi kakra fa homa me ewura ni inform me say yeah, cause I can't for near for say live Facebook, Opim so radio, and YouTube, Opim so TV. If you are done, and I'm better now about Juma and Yasan Ketchakra, Chief Technician Simon, and would be any more to Tony Desmond Quate, Mr. Black, Onum Ewaha. Williams nom ene lens numina ena abomodia bibia live Opim so radio Opim so TV Facebook ene YouTube eno to bibia betumi ababe na de ekoso nyina no onum so abo omoni akonhoma ade a be atnase nana de wo me sawi kotoko hene ba no yes obia yedi obia tenase obia sorry obia nye bibia eno no e kire sen ede enti
ɛne ɛka no saa na ɛkyerɛ sɛn ɛkyerɛ sɛ tumi aduru ha deɛ ɔman no yɛ ne deɛ ɔduru ha deɛ asanteman wɔ no ɔduru ha sei kum nipa ɔduru ha ɛno nti obiara sɛ ɔyɛ din wokura wosoro ɔho nkora woso wopɛ baabi atena so sɛ kum nipa aduru ha sei. Okay, Kosokɔhene ɛna ɔte adaban no kyerɛ mu kakra deɛ wɔyɛ yi ɛne de kora no yi ɛno yɛ dɛn a ɛyɛ ɛhwɛ a ɛyɛ etuo ana ewura ɛde di ɔdada ne ho ɛwɔ apakan no mu ɛkyerɛ sɛ ɔno ankasa ɔyɛ krado sɛ ɛsa biara obi bɛkyekyere no ɔne ne bɛdi asie ɛsɛ sɛ owuo koraa ne sɛ ɔyɛ kwa na ewura ne ne bɛdi asie so ewura ɔno no ɔnsoro obi yɛn nyinaa anim deɛ ewura yɛ abakɔsɛm kyerɛ baabi a ewura ɛkoyɛ ɛkɔkaeɛ Ghana ahwɛ mantam dunsia na mantam baako ɛsɛ na yɛkɔ so ama